The message of the cross. Or say asenua no nkransem no. Abusiafo na otwe asan abeto yimbion de aside mu odin ebema twedi ampo nyankopon sanse na dom enenpe na ayeda so eti enkwamu. Kwata mu nyina adusia yede bro no yatunidi Korontofo nwuma edikan na afi Korontofo nwuma etoso mienu. Last week ene ehye kwata na ase yede adusia na edikan e de bro. Saa na otwe mu no yede na etoso mienu no na yede bro. So hwe adusia na tifi asem na ose asenua no nkransem no yeba sisia. Paula, me a professor. Me Paula, my PhD, I'm a senior de Gamaliel and Naimu. And did you some more dear man, quite young, and she said, no, I will do my year, funny and the apple. The woman say, I think I know the must say. And you won't pull, be crown, per se, but in the dink grass say. Was I saying so? Say, dear, who to be a swing young son in the dear swat. Was he your best say, we are swing young son, and I may find your shame. Omande she adofo no mo amutie ne mo amohwen no yebesan ama mo akwaba na afenso ya dam asesron kokwan so se de biara da munyima fidie emfam free London Government da kwanfo se basku na fe chosemu empensempense mu se na emedi kan ya hyekota foforo ase na otwi etosumienu ene ede adusua etosumienu nso ede ebro so so adusua na tifi asem na ose asenua no enkransem no mayenkuti enyom emfree singing man for homra na eba meba beyi wo ma mo beboa na ede adusua empensempense mu abramu wia afie de yeti anu adusua no mu. In 19
yɛbɛda yɛnuanom singing bamfo ase enwuma a wɔde adi edition yɛnu amaye ene na mensade aseda mu odin ebema 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sajuma ko mienu TV adwuma a won de dawura wo mo ba ya nyankopon ho asem enam saa yenti ankrankra na yintobo akakra de boa mu emiom mfidie mu se na ebe ya asem no o metimi de akọ awiase afana enyinara se wo tien wo hwen na se wo ntobo bi apese wo de boa sajuma ko mienu ya hwe yenfoni nani obon se omo number eda honom ofra obi beje wo so na kakra bi a betimi fa boa sajuma ko yi na nam saa ye so emo nyankopon so ahirawo bebre mawie ni sadia ene na afin so mesa kan fo ama se wo hwe wo YouTube na wonya subscribe to your channel na ene na me sro se obe subscribe to your channel no uwie so na de wonsa ni adoma no se se yes adwuma die ya wonso wonsa ebeka wo saka na wonso wo so de akoma adofo no mo ma memfa mani emfa hwe efie mu ase na aboafo e wo ase mayi mu de ahyem na fi wi ya hwe edition no me de mo sonfo Bismarck mensa ene ye wo adom me wo Foster Twum e ka me ho bi hu e wase Foster me mo akwaba me da se ye tonsa fro wasan ababiun me da se pa nyankopon ensure me ko mani my sister Grace ababiun so ene to sister Grace me mo akwaba nenso me da se ye tonsa fro de bia odi o se eyo na fe oba me ye side so na fe me ko etwo no a eda akoko hre na ewo etwo no eda hre ye mo akwaba enda se wonso ye tonsa fro watimi aba ene na abusiafo babia wo bia na ahobrase mu si utrase na mema eda hre emompai emaye ina kopon ye urade brasu e be pense mu nsimu enipa dwene enipa nim die entimi miebie wasemu nkyerɛkyerɛ yase da yeso ho nkonkon kan ye ho ti de biara da ye bebi otrose mu a ye be stress ma ho nkonkon na wahye ne ho bo amaye no emeye kakafo ne kyerɛkyerɛfo ne yeso entimi mpensempensemu na atiefo ne ye ya ye pensempensemu nyina emmoa ye wo ye nkwagye kwanso koso ne hyira wo ma beka ye ho sabre wo Kristo Yesu dim open ne hoda amen mesa adamasi na fe mama kwa babio ntese ya hye kwata fofrase abusiafo first and second Corinthians we na second lesson na ya de bre atie for last week no na ye hye Paul sum adwuma wo Koronto ne sum adwuma no se ne osi ehye ase wo Koronto de ade ne kopie wo Koronto amani hunu a ofa mu Thessalonica na obepie beria na honso amani hunu no to aso na fe de bepie Athens na fe honso de kopie Koronto in fact na ofa oha mu pa ye na fe se hu Koronto asafo na fe Koronto kru no ankasa no dwumadia na omudi no so ne omo abrabo ehia ko hia ase na e wose Paul tro letter afi na odikomo na afi se hu se Paul na letter no krompo a no tro no ni animu nsam no o introduce no hu kitua bi onyankopɔ osumafo enya afi no Bible ka se me Paul me ye professor me Paul me wo PhD amasua de o Gamaliel na mu na afi me ye se na ya yetaye no ya ka body niema bebre di fani pa ho Paul anyasa oko straight se oye onyankopon somafo ni nyina no eye adusua de a na ye de bo adusua no ase afi no gradually ye ko adusua no enne no was the message of the cross ye nto 1 Corinthians chapter 1 verse 18 eno na ye nka abosoma ye di bewura adusua no mu 1 Corinthians chapter 1 verse 18 ye nhwe ti radiasem na senya no asem no ye nkwasasema won a oyira nyankopon tumi ema yen a origin yen kwa eno amen great nkabosem we dey se ne nkabosem a yeta yenim pa ye asemnua no asem ye nkwase asem ema wona wo yira in fact say ka asenua in fact timrem no Paul time no Roman fo no mra senua eyachiwade in fact say we be wu asenua so no in fact trofo bi krampo a ye friend Cicero krampo a chenua no krampo de memfa wadwen krampo mbu memfa wadwen krampo because a abomination krampo e wo Paul as a but to Paul no asenua no eye twen a eka onyankopon eni onipa ebom ena fa to Paul krampo no say di kan Korinto for na se ne na asafo no no the solution to omu problem no na ye asenua no eno na obe present e dey anu yi a wode ma omo efa
problem na Koronto asafo no community ye ba besua adisua yen hwɛ se ne Paul ebe present asenua no na yen so yen famra yen so yasafo mu ne yen hwɛ se asenua no betumi solution to yen problems as a challenges ahodo asafo no community. The first one I what the man was the gospel of the cross. Yen hwɛ the gospel of the cross na ode ma Koronto fo no. All right. Na Kristo say ansoma me say memebo asu na emom se memeka asempa no enye nyasa senka mu na Kristo asenua no anye kwa na asenua no ho asem no eye nkwasasema won a oyira Yakopon tumi ma yen a oji yen kwa no efise wa twere se mese anyasafo nyansa na mema animdefo nimdie ayekwa. Amen. Amen. Ela yenhwe asema Paul eka yi adusia ben na opese enya no wa ha Yesu asenua wankasa senua bia o na mu asenua no ebo Yesu Kristo so no. Yes. Etiti mrem se de okay ne history kire se si ebu obi kura wasenua no so a ofiefo na ya dome wo mu even synagogue kura ma mo nko ho fi se mo ye ya dome mo na sa senua yi ena Paul Chris Yesu nam Paul so apagya sa senua amana beye ade a enne ye di ho adanse ka ho asem enya senua no na emum nipa wo tara senua no so no. That's right. Nipa owu wa senua no so no onu ho asem ne ye ka ona ma senua no ebe ya senua ona ma senua no be ye kronkron ona ma senua no be ye powerful aya ye nam so edegi nipa bebre kwa enti Paul wo se me de manfa nyansa ene kasa metimi akasa ena me de pa na me ne mo ababe de ababe twindwene onyame asem ho wanfa wisdom of words wanfa nyansasem na emum ade a munnimu a enye na obi ebu na nimutia no ene na me de be mamo na mapagya sa asenua no asem we say ye ka kire obi a o nti ase so obi a wo asenua so wo say the cross is the power na Kristo Yesu wodi ko asenua no so no akowu ma ye no wo say sa power no wodi ye wodi be ma ye Paul say mama me preach Christ kwa mama se me bebo asu debi me ba se me be preach Christ a owu wasenua no ye nim guase esembo no eso no amamo onu nti na me wa ha ne wuo no owu ye na mo se eye abusidie no me be mana aye hira amamo. There's power on the cross. Power on the cross. To me be wasenua no so enya senua na de esi wo spese no na emom nipa na wotare senua no so no wona ma senua no ye kronkron. Enti Paul say me buy the cross has the power to display the works of man. Nipa ye nyansa ne nim die ni nyina no wo say asenua no the power to display the worst of man and the best of God. So Nyankopon fa ade ani mu agu ase no obi aka ye body ye pese be body kura wo ye fie no Nyankopon afa amna be ye no nyama de a ene Paul pagya okasem bi wo say the message of the cross must occupy this central place of our preaching. Ene ye preach bebre ade asese ye ntanka ho asem ene the second coming of Christ ene the cross the power yenya ifri cross no senya asenua no Kristo Yesu hu no a kam no ye ni tumi ebetimi de akokanya nsem enka Paul ni tumi ebetimi de akokanya nsem na enso sese me hwa asenua nwanwa a ene onyam hi wu hu no a ma hante nyina me yedai mitugu na me breme ho ase o say Paul's fundamental apostolic task was the proclamation of the gospel. Juma Yesu Kristo di share nse nyina no say kone koka sempa no on say last week addition isuan no we see me Apollos we see me Paul we see me we Paul say Yesu Kristo yentiti ne mu na mo mo se won de do ba ya no say o be kind of fundamental apostle was the proclamation of the gospel say we be ka
onyankopon ho asem the gospel good news you know oba beka akire. Second, Paul's words about baptism did not mean that baptism was not important. Na say bia Paul say wa ankasa me base ma base me bebosu no na no enchese subo hu hia na emom se de na wo mote ho no ma we se me de Paul na bo masu we se me de Apollo na bo masu we se Juan na bo masu we Paul say eno hu hia na emom the power ewo asenu enum ene boye so homu enye subo no nso na ede enum no na emom power na ewo asenu enum no odi wie no we say the point is that human wisdom should not obscure the message of the cross. Yes. Onipa nyansa ne nim dia na ede egu asenu ne ho fi no we say ntse ye ma yesi asenu na Yesu Kristo be wu hu na aye anonyam kese amaye no eni nti dia Paul person catch the gospel of the cross no eni say ye fa Yesu Kristo wu asenu no so no na ne nkransam enigi sam ode ma enkwagye ho enhyehye no a obewu ma ye no ye fa ne ede akọ ne ede akọ ka kire afoforo nyina wodi wie no we say he determined to avoid elaborate arguments and discussions and not to know anything among the Corinthians save Jesus Christ and him crucified. Yeah. Paul say, "Mimpe bibi etie. Crucified, ya bonesu. Ono ho asem kwa nam de bae. Argument bi enu ho amonemu baye. Se mo de mo kan de yan Paul say, Yesu Kristo e born na senua mo no. Onyame no mo aye. Ni yemfa senua no. Enye ye ya hinche. Enemre yemfa entry ye konso ne be ya hinche dachi ni di monti amen amen eda me da se wababa mu ehonum de amaye ene yento aso ene etoso mienu a adusua no pese ye hwe no o se foolishness to those who are perishing nkwase asem ma wana warrior your 1 Corinthians 1 chapter 1 ye yimu na fe ya kan up to 27 by beka 20 21 23 25 and afi 27 no and to 1 Corinthians chapter 1 verse starting from 20 21 23 25 and 27 so I mean can you know through up to 27 yes all right I say unyasafo wo he otrefo wo he wiase chinyifo e wo he unyakopon innane wiase nyansa enkwasese wana na wiase amfa nyansa so enhunu unyakopon wo nyakopon nyansa mu enti eso unyakopon ni se onam asenka no enkwase asem so beje won a ogidie no enkwa efise widafo bisa ensenkyerene na hilafo nso hwehwe nyansa na ye de yeka Kristo a obo no asenuam ho asem eye sintudia ema widafo na oye nkwasasem ema amanamamufo na won a wafre won no de widafo hilafo yeka won Kristo Nyankopon tumi ne Nyankopon nyansa ho asem efise Nyankopon kwasasem ewo nyansa chen enipa na Nyankopon emre eye din chen enipa 27 27 nemum wiase kwasasem na Nyankopon ayi se odi behye anyansafo aniwuo na wiase ade a eyemre na Onyankopon ayi se odi behye nia edin no aniwuo nyame ehu yamaboda first asene wakan yenhwe adusua be na yituosem wi katre na nde na pop mtiase be na pop pese enya no wa ha yeah ndase amse ye kase nua no na se de kan chechi mu no na Yesu Kristo ne kan ho asem but omote asenua no nti no omo se asenua de aden efrihi na amse we this time Paul kan kwasa asem pa ewo chose mu yeah the first time I obosuni but it occurred about 6 times okay but here is the first time oka nti se bibia anim aha nti me hu se Paul situation na wo mu no o gifo ene pagan fo emu ana ye ka asenya ho asem yeah ana asenya so di kan ma intro no ye hu se e abomination yes na fi u preacher o ka se abobi asenya no eno na ye nye you see tina Paul purchase na je nyina purchase se o se ye nkwasasem emma won a onyini no oyira
nyasa ani tumi ema wonga ode oje asem no na chese esese ye bre akomase ye bre ho ase ema senia asem na tibia no ne no ene beboa yen ama etimi edi akọ kwaje yeah anase adis ama etimi ati asenya no ase that's right na aboa me ade kwaje na ye mre ho ase nti judafo amamamfo omomro mo ase nti demunma se asenya no nkwasasem nti omompe obi kura mpo se beti ni din kura se osa asenya so na kampese ono a obeji romanfo obeji oba ohene oba se ohene no obeji romanfo afide o se mbewu asenya so what do you mean you see eno ana mo ntimi amro mo ase anti ase eno na disio nyina kire yen se nkwasasem nti the bottom line is say yes se ne trust me tibia no ye mre akomase na yenhu se onyankopon ana asem ne free no se ye bre ho ase na tie ekosi ase ne hu ne opa kire na onyankopon a odane okra no obedane akoma ama ebe nyansa ne bra ye bia ahombrase no ya kwase ama wiase na so na ye nyansa ekọ nkwaje na bra so ye kwase ekọ wiase no ne ekọ oseye mu sa this is the difference a nyame pese eti ase nti emra se manyakopɔ trosem na boan asesa efiri wiase akọ nkwaje mu amen first time that se pass why no krokroa sa mayate emu asesa onyankopɔn enhraw se why no sa de amai yentu aso ne etoso miensa addition ode mai o say power to those who are being saved and as to me ma won or jiwon kwa eno nso yedi kan akan 1 Corinthians chapter 1 verse 20 no enti fa ekọ 1 Peter 2:24 so yenhwe the Yesu Kristo be accomplish ma yen wo cross no so 2:24 no say ono na oso ayen boni wo ne honamu ekọ dua no so se yewu amabone a yentena se ema trene ono na ode ne ma tampe asamo yare amen ntino yenhwe Sister Grace asama Peter ekene de Paul adikanka 1 Corinthians chapter 1 verse 20 na no so gina so ama crossi na obohu dawre enti asebe ne enya no mu okay me da se me bra Besmark na da so ne me bra me da mase wasi to me ma one oreje won kwa no me say wo hwe Paul am say Paul kire asendu ya no so wo no to me ai wo mu ene se na esi sombo mayen ene eje nkwa so na wo hwe Korosofo ngoma 1 Corinthians 8 1:18 na brother edidi ni de nanim na o se na asendu ya ne ho asem ye nkwase asem a wona a wore eyira na eye na me fa se mehwe o se asendua ne ho asem eye nkwase asem ma wona a wore eyira na yen a waji yen kwano de eye onyankopɔ tumi em se yen ne begina tumi ne so because no ne de ne nkwase asem ti se esa ne bebom ti e de ye tumi a ewo asendua ne ho moja no a ohwie gu ntumi ewo mu no na Paul o kase sa tumi no ema ye nyankwa ewo ya sitina musi de ho to moja ne so a because moja ne na wo baaye obewu ye sebe ya me ne omienu ye betimi anya nkwa nti o se so fa wiase fam na o mu asendua ne so bu no se ye hwe but ye Kristofo ne ye bu ne se ye no mu na ye fa ye betimi anya nkwa fi se o de moja na bepepa ye bone ne ye suba bi anka enye no se ye hwe asendua na etimi eja sa de mani nyina wakire ne masa asendua no so eba ho eyenye ye mfaso wo se ema ye hwe etimi esevu ye etimi nya nkwa na omo soso na wo mu ni no omo de o se de omo koseye mu ti se tu omo funu wo anti a e de wo be koseye mu enti so hwe sa Korosofo nwoma itiri ba ko techemu aduonu mienu na o se onam ne so apata onyankopon ni nneoma nyina entam kura wo de sa moja na pata ye ne no entam kura my first na ke ni onyankopon entam gab da ho but nam se Yesu be wu ye entam gab na firu ama yen yetimi ni nyame ekasa ne anim na se timi ko ekotodwa anim efa ne ba Yesu no so timi ne kasa na hwe o se onam na sendua no ho moja no so ama yen
asomdue ɔse asendua no so mogya no hwe ama yɛnya asomdue ɛnya sɛ asomdue ne sɛ wanya sika ɛnya asomdue ne sɛ wasi dan na emu asomdue ne sɛ yɛne onyankopɔn ntam ɛyɛ kama ɔse yɛne na yɛ asomdue ɔse asase so die o ɔsoro die o yɛne onyankopɔn ntam enti ama yɛ asomdue soronko enti ɔse asendua no so wo no nya ade a wɔse yɛtoto nase esi no na ama me no mienu yɛte ha ama yɛnya bɔne fɛfrɛ etimi yɛyɛ bɔne etimi ɛsrɛ bɔne fɛfrɛ no saa so na akɔ First Peter 2:24 na wɔse ɔno ara na ɔse ɔno ara na wɔso ayɛn bɔne wɔ ne honam mu kɔɔ asendua no so yɛ bɔne ne nyina no so de kɔ asendua no so sɛ yɛwu ama ne bɔne a yɛne no yɛbɛtena ase ama tenene sɛ yɛwu ama bɔne a yɛne yɛ saa bɛtena so wɔ tenene mu kyerɛ sɛ wɔne yɛ no ɔbɛwu yɛ no bɔne ne ni hɔ biem sɛ no ama yɛ kwa ma yɛtimi ne onyame yɛtimi ne kasa 1 and 1 enti wɔ se bɔne ne nneɛma na ɛsi yɛne ne ntam no ayi afiri enti ne hɔ biem nti dɛ meka ne sɛ Paul de ama yɛn sɛ yɛmfa yɛn ho ɛnto onyankopɔn so yɛmfa yɛmma kwan na Kristo Yesu mogya a obɛhwie gu wɔ Calvary asɛnnua no so no yɛmma kwan na mogya no nyi yɛn mpepa yɛn ho bɔne nyinaa ɛmfiri hɔ sɛ bɛyɛ a me no mmienu bɛtumi anya nkwa nso ɔse John 10:10 ɔso owifoɔ ma yesu ɔbɛsɛe no wakum ɔbɛkum no wasɛe no ayɛ ne pasapasa enti owifoɔ no deɛ ɔbɔnsam deɛ ɔno ɔmpɛ sɛ yɛbɛnya nkwa ɛkaa no nko ne nyinaa yɛnya nkwa na obi ayera but Yesu Kristo deɛ ɔbaa deɛ yɛnya nkwa na yɛnya ama no aboro so nti sɛ yɛde ho to mogya no so sɛ yɛno nti na yɛn nyinaa ti ase ɔsɛ bɛboa yɛn ama yɛne onyame yɛne ne ntam ayɛ kama wokɔ Korintofoɔ 1 Corinthians 1:19 so ɔse afei sɛ ɔse afei ɛfiri sɛ wakyerɛ sɛ mɛsɛe anyansafoɔ nyansa na mama wɔnim difoɔ nimdeɛ ayɛ kwa wɔse sɛ yɛde ho to wiase wɔ nyansa ne nimdeɛ so a wɔse yɛ wobɛsɛe wiase wɔ nyansa ne nyame mfa nyɛ hwee wɔse ɔsoro deɛ no na ɔso wɔpɛ ɛnya asase so nyansa to ɔso obi biara ɔde no ho to asase so nimdeɛ asase so nyansa asase so nneɛma so no wɔse wɔbɛsɛe saafo ne nyinaa sɛ wopɛ nyansa ne nimdeɛ ɔso ɔno pɛ hɔ ɛne yɛn hwehwɛ no enti dɛ meka ne sɛ ɛne yɛ me yɛ kasa nwa bebree no deɛ ɛka ne sɛ wɔse yɛn hwehwɛ Awurade na ɔno pɛ ne bɛtumi ama yɛn nya nkwa ɔno pɛ ɛne yɛba ne nkyɛn bɛtumi nya nkwa firi so wɔse wokɔ Romans 6:23 na ɔse na bɔne akatua no owuo na ɔso Onyankopɔn adom akyɛdeɛ ne daa nkwa ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mu nti sɛ yɛtena bɔne ho wɔse na akatua no yɛ owuo na de bɛma yɛ but yɛgye Onyankopɔn di a wɔse bɛma yɛ daa nkwa enti wɔse Isaiah 28:9 bra patron kai mame wɔse sometimes wo bie no wɔse sometimes okura no ka nyame asɛm a na nkɔfo seresere no mo twetwe o ɛsɛ mo mfa nyame asɛm nyɛ hwe ka asɛnnua no ho asɛm a obi anye ni ɛsɛ ɔmfa asɛnnua no asɛ ɛnyɛ hwe ba yɛn a nyame agye yɛn na yɛnim asɛnnua no so deɛ wɔse ɔmo twetwe yɛn mpa yɛmfa asɛm ne nkɔ na yɛnkɔ ka na yɛso so yɛn hu sa asɛnnua no so mogya no bɛgye yɛn afiri yɛ hawo nyinaa mu 14 ɔse hwɛ mɛkɔ so me ne ɔman yi adi no anwasɛm mema no ayɛ nwanwa ne ahodwiri na wɔn anyansafoɔ nyansa ayera na wɔn ehunumufoɔ ehunumu nso akata amen wɔse ɔbɛma ɔmo nyansa na ɔmo hunumu ne nyinaa bɛyɛ kwa enti yɛmfa yɛ ho nto Awurade so ne yɛma kwa ma Awurade ntra mu fi so ɔno nko na ma daa nkwa Yesu Kristo mogya ne nko na sedua ne so kuwo no pɛ ɛna ebetimi anya bɔne fafiri ɛna ebetimi agye yɛn nkwa ɛna ebetimi ayi afiri yɛ haw ne amane ne dadwe ne yɛkɔda ne nyinaa mu timi nua wo bibi ade ho to so a ma Yesu Kristo mogya no ɛso mmra fa so ma wo ɛsɛ opia wanya nkwa wɔ Yesu din mu nti amen me da say Sister Grace why are there pass watu na wadusudusu sa particular issue we mu ede amayo onyankopon enhira pa ye yento aso ne toso miensano ose a Messiah crucified na say Messiah wabono asenuam eno nso yenhwe nyitosem bi ewo Acts chapter 13 verse 16 yenyi munkan 26, 38, na 47. Acts chapter 16. Asumafo engomano echeye edu miensa. Inyimu dunsia. Na fe wahuri akan aduonu nsia aduasan wotwe na fe aduanan wonson.
me can now mame. Okay. All right. So first, you share Acts chapter 13 verse 16. 16 no say. Na Paul sorry gina na odine nsa nyam ka say. Israel marima ne mo a musuru Yakobon muntie. Then verse 16 no. 26 no. Enuanom Abraham asefo enemo momu nipa musuru Onyankopɔn no ye na wasoma enkwaje asem yi abrɛ yɛn 26 no 38 no enti enuanom mo hu sɛ enam oyisu na oka bone fache ekyerɛ mu amen. Then finally 47 no say na saa na Awurade ahyɛ yɛn sɛ mede wo masi hɔ sɛ amanamam kanea na wayɛ enkwagye akoduru asase ano amen. Esinti yenhwe saa nyitosum ya kan fact sa wonya adagye kan 13 no 16 to the whole of 47 na hwe the kind of preaching na Paul preachy ewo honomo asamben ena katre ema ntiase wo se enya ewo asenua no mu no etesei yeah mfomidase ense no a na egusu asenua no ha na egusu kan because G4 na pagan no omunyina ye kwasase ma wom na mpo ka G4 krampo a moji Yesu dia monim se ono na oba bejimo ana se esuntudia ma wom adentina esuntudia na eye kwasase two different yeah pagan for no kwasase kra ma wom yeah G4 no esuntudia so what I say na je G4 kra na nye kwasase mo atom suntudia se wa oba beje wa osi ubeyi free ohamu afida senior no wasem na ode Paul e ka kire se o hene na kasa no e ho no wo nti ayesi tido ama aye na bi ama to mo pukra on beti tedi e kan ye na mo nim se Yesu na obabeje nti na wase Paul sorry gina no nyam ye se Kristo no a obabeje ono na wase gina enu nti ana enam so a ode beje me nkwa so acha se eno ana o kan wasem na omoni na ensenkyerene ene anwanwasem so ana wehwe den ensenkyerene nya anwanwasem ene se omo wehwe se anka oba obe magic bi oba obe nkonya bi aka se akun ajiwom aye nema ahuru bi a chese ampa ye hin na aba no ye savior na aba no ye bibia na aba no but nenye sa senia eyen kwasasema wono sana odi ahombrase eden eje nti Messiah crucified no ono ana Paul kan wasem okay nti adofo no se de yedi kan ye no eye ahombrase ene tukwase ene enema ebetimi ama Kristo no eden aboyen na yati nase na ne eyen kwasasema ye no eno ana osanse asenya so awaje yen so chosem no kwasasema ye kra na eno ena Awurade e de agye yen eno ena Awurade eye free owum abankwam eno ena Awurade etimi de san yare eno ena Awurade apepa yen bone eno ana ode ene man tampie den agye yen so umpe yemre yen wase yebre yen wase a asenya no ena agye yen kwa ena agye won kwa ena agye mesome kwa nyame mo ayen saa amen great madam asepa se mo ye addition sa de ama yen atiefo abusianfo yegusuara ye hwe asenua no se ne Paul presente asenua de Makoronto finance ye fa addition ewo mu yen hwe ne edi ho enom no so ose Christ the power and wisdom of God and as a Christo onyankopon tumi ne nyansa yen kinkan bibi kakra of 1 Corinthians chapter 1 24 to 29 no na yen hye niema bi nso se ne Paul eyusu nsemfu abi ewo hono na openi kire wabamu ewo ha se 1 Corinthians chapter 1 24 to 29 o se na wonga wafre won no de Yudafo hilafo ye ka won Kristo Yankopon tumi ene Yankopon nyansa ho asem
If you say Nyankopɔn kwasasɛm ɛwɔ nyansa kyɛn nipa. Na Nyankopɔn emre din kyɛn nipa. 26 akosi. Yeah, can copy 29. All right. Na anuanom monhwɛ mofrɛ eno sɛ enye honam FM anyansafo bebree. Enye atumfo bebree. Enye adehye bebree na wafrɛ wɔn. Na emom wiase enkwase ade ana Nyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ anyansafo aniwu. Na wiase ade a emre na Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ nea ɛden no aniwu. Na wiase nneɔma a ɛmfra ɛne nea wɔmuo ana Onyankopɔn ahwɛ emu ayi ne nea ɛni hɔ sɛ ɔde betu nea ɛwɔ hɔ. Na honam biara anhoahoa ne ho n'anim. Na ne mu ɛna efiri na mowɔ Kristo Yesu mu. Ɔno mu na efiri na Onyankopɔn ayɛ nyansa ɛne tenene ne ahoteɛ ne ɔgye ama yɛn. Amen. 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 Eda yenhwe sene Paul atro ne nsɛm ne sene odi nsɛmfua no sisi hɔ no. Nti ase ben no pese enya efa Kristo a ɔyɛ Onyankopɔn tumi ne nyansa. Ɛbɛyɛ din pa sɛ Paul. Anyansafo hia na wokɔka sɛ asenia no so ne ebenya nkwa. Adie nim guase dua ya kɛse ya dome na wodi akɔgyina wo kɔka sɛ asenia no so na tumi wɔ. Ɛne ne ebenya nkwa. Onyame eye nieme bi a ya na ye kra ma ye ho wo so. Asenia ye bu n'animutia. Wo se me de me ba akɔtare so. No no na eba beje mo nkwa wasenia no so. Sense be na eye. Nanso Paul se ono Paul no o se ade nipa bu no nkwase asem no. Ede no Onyame fa de hye no ho anu Onyame. Enti wo se asenia no so no. There we see the gospel no. Eho ne hu the power of God. Power na me tumi a eje yenkwa no. Wo se asenia no so ne yede ye hunu. Na tumi na ye hunu ene wan ene Kristo Yesu. Fise ni moja no a ehwiegu wo Calvary bopo no so no. E wa asenia no so no ene je yenkwa. O ka sem we ekire anyansafo no a ebede ne nipa moja etimi age nipa nkwa. Na nya emoja pria ye twakura ye hwiegu baabi. Na emoma asenia ye bu na nimtia no eso. Ene nyame be fa so age yenkwa. Jewfo nte ase Greekfo nte ase amamemfo nyina nte ase nanso se ene ye tumi a ede ye konkwaje mu eni nti obi a bebu saade no no wagye se eye nyame tumi ene wasenia no so age ye nkwa no wo se obu obem nti wo se na se Paul ka foolishness ya na ye nyame nkwase asemu na emum wo ka kire se Onyame fa niema ehun tie eniema enipa muo enipa eniema ye gimisem ma wiase no Onyame fa timi polish no emebe ye nkwaje ema ye ehifo na Yesu Kristo no mo ye adwuma ehifo no fa wo mo etrain wo mo se the disciples majority ewe eya popofo na so hwe adwuma o mbebe ye eni nti no additional person o che se Onyame tumi no ewo Kristo Yesu mu no a wode kwa asenia no so no ene na gi ye nkwa it was a Christ the power and wisdom of God Onyame nyansa mu no ofa ne ma wiase mu ene wode gi ye nkwa Onyame no moaye na yentimi nti asenia ho nkwaje no ho asem Yesu asenia no asenia ofa so aye ede nam Jerusalem abonten so ene nipa mu no enye ye nkwaje da nyina ne demu nti amen Madam asepa mayade Onyankopɔn enhwam se maye nsa na de addition ti sei de abrayen atie for se afi na ya hye yen kota na se we addition to so mienu yegusuara ye ko last week ye hwe Jumadi Paul started se odino Koronto asafo enu na afi this week nso ye hwe asenu na o present ya mom no na se kire
ene ntiase a ɛwɔ sɛ yɛnya yegusu ara yɛkɔ addition da sende yɛbɛhwɛ unity in Christ in kabom wo Kristo mu ɛno sɛ yɛbɛhwɛ sɛ ne Paul represent unity de ma Korintofo na afensi yɛhu addition a yɛnso yɛbɛtumi asua afiri mu onyankopɔn nhyira mo sɛ mo anyi mo afidie amfam free as da sende yɛnum besan adi ahyia wɔ hasɛm si utrase na me ma sister Grace nhyira addition no so ɛmaye yɛda wase o nyame wɔwani Ebeneze nyame dɔde abedru no yɛ fɛ dodo yɛda wase nsɛm yi no ama yɛde agu o nyame yɛato apete sɛ betimi aso aba agye sɛ Kristo wobam ti ɛsrɛ mo asɛndua nso wo no ɛso mmra mfaso ɛma nsɛm a yɛka ne yɛtiefo ne yɛahwɛfo so ɛnya mfaso mfirim yɛda wase yɛso ahode bi a yɛahwere no nyame yɛso hyɛ na mu na yɛnyansa ne nimdeɛ bɛkɔ so de ayɛ wɔ adwuma ɛbra wi ase kɔ na wie yi bɔ yɛ nyina yɛn ho ban yɛn ho masɛm bi yɛda wase ɛbra yɛbɛdi ntitimu yi bɔ yɛn ho ban sɛ na wɔtwɛ sɛ ne yɛbɛsa bɛhyia mu ha asomdwe mu yɛde wasama ba o Yesu Kristo de mu nti amen amen